Etie two for natrans and casa precon ubia din nanano din tie zo Adama said there must some radio the manasa man no but no I'm also ubia de se mo na ubia so na kunya ne dia no wana na kaka no esa já para botar assim ba mina na tintin no kan wo no ba ina neba dia hin na mo buta mo fie no yasen se no tu fie do me vai pro mo do do bo de sei no pacho ebi no mano mai pacho mansa anabadu ana wo ba no so na pacho kasa obo anya mansa ne bedo hema abusua nso wo e kan e je se abusua ne e bo binu ma pro e fie mi e sei apon asefo ka ho e ye me yensa se me yensa Adama ba no se e me yensa Adama obi so odi aka tie mama no e no so ka ha pacho nana apa amoa asefo e ka ho nte ko bi bona ye sei o we se bienu we se me yensa ti e sei media mean say nana apa amoa eni ni mi akonto ena be dua de mekru to mo ka mo kan ho bi o ya ho o bi ru ya ho Adama ena be ma no so ka fie mi no wono ane gem bi na no ana so obi ka ho e ba so ka fie mi no wa na o je fie mi na no ana so obi ka ho pacho bulu amiana mijina wa na o je mo pacho fie mi no si fie mi on de je mo bulu ni ni pa na ko shi ase me me san Adama ka cho de mi be yini pa me obi akwachi abusua ti a say pro ne na na dia sa na ebe drum so ne ehun mo no pre se de ma so na che we yini pa ko hwem obi akwachi abusua bi a de mo de sebe mo ya de ba ko na mo nye ba ko a de ehun na da so bi ba che wo mu ye ka no mo jemu ne yo mo se ye ka mo jemu ne so bi a be dibi na na e ba ko nwa no ma no na se o wo ma sai e da ko je fie bi no o wo ma sai e da ko je fie bi ensa and also say if you also say you ba kwa ase na there is one kwa ase de kunya no there is a wo ko na ase wo to so a e wo ko fi de kunya no e na wo tire mu e na wo be tire fi mi ensa no say o so ase a be si say kwa kwa so e fi mi ensa o be tire fi mi no say no de kwa yo ba kunya no na ase e fi mi no be tire ni ase se de wepe no ne so bi ATI alo mi na tsa se group ka se wa na ka se na ka se ne e da se ne da se to go small de to go se wa na ko ta ka se ne ta sha ine to ba kan na ta se ne ATI acha mo chame ba kuma kan na wa se ko ta ma chame ho se mi se mo hwe na ye ma ho nyu kan to se de ma ho se de we de mo de sa so kura ATI e mo be na o tu bi no be bi aro mo se mo fu se wo mi kro no bia ati aka mo wo se me sa hwe ma ni na se ko an se ko mo se we no ko ni fi wo mo wa se ATI mo twa na mo ma hye ni na na wa se pena mo bla to no ni to no ba no mo twa won pa yan san na ma ko wa se ATI alo te fo mo fa to a bra na me alam dia bra oh ja bra John ATI ye di bien ko mo kakra John ATI na no no kan da ke se we ATI
What network free for work way? I don't know. I think Helena about. I don't say I don't What can't I say? And take us in now. Zone. ATI. Zone. Zone. So what do you say no? Say on a broadcast. So if you are so, and don't understand the now. We have quite a person if you are so busy in the studio. It is true. One of the driver. It is so don't kind of know when the first day. Because when the just today, we will talk about so today. That's what what's it? ATI. Zone. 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 So no so penny. Osan na ebru. Apanyi mu fie, e ma panyi fo e no e wo ho. So fie ma panyi fo o fie no mo ha. O mo. Lu acha no wadaroma. Dodo na wa na dodo na so ye ohima asifo. Ena dodo na so omusere akonwa ma ohunia ene omumba. Na dem famo sa wa say o mo ho. Abacha mo ha. Muni womo ya dihye emma panyifo o say o kan say de yura ama na ma kan say no hima no a say wo na lai o be kantam ana so wo na ma kan say o so wo ni mo mo say ye mo je mu no fi mo je mo ho wada ma o bindi mo mo ho e ba cho o mo ho na dido na so asere kunya mo e ba cho mo wada o se o mo ho obi go say kunya na je so de de abo stop on normal ni sabe no over as the baby eno kwere ba enya ma so de eureka so omo ho dia every so omo go so wada ma wo so mo omo kwase akonya no omo ya eja abato ni se omo kwase akonya dodo no agwazi afriwa kunim nipa kwase akonya no so mo ba kwase akonya dodo Japanyi ni ma Japanyi ka za no ba ha bilo wada o babu minimum o me kwase en ya minimum wada o mebu do mo ni mo bia enti na wo wuni mo o mo kwase na abrewa bo amane ana fiba wada o babu wa mu amade de so minimum bia be so misire What do you say? Whatever. Hey, then you can jump high. What's this? Yeah, what's a motias and say, 1 year when you're 2 What is your 1 year when you're 2 what because what do we do? Once the South and German. What do we do? Yes, I copy our work when you're 2 going to be, and they just will run on one sound. What do we do? Now, dear. 1 year when you're 2 now, the Sebrant 10 years one or you have penny there. No, I didn't know what you go. Madame, I couldn't penny, dear man. when you're more than Susan. You want to walk with me. No jumping high, not the uncle. What do we do? Nama penny for on our question. Everyone walk as a Obia Cosrabiana. Everybody's on it. So we got some penny for on won't be able to see my move for. Two for Chawadaruma. Minsini Pabaya in Sia and then Australia. I don't see my penny for the whole field noir. Say, 8 months for the down. The won't be go sell you my move for. And the mint me and the Bansini Yanumbi and in Sapoy, Padarama. What's what we do? Some penny what to be Yano. On so, when you don't be member, be and in Sapoy, Kuyano or Naimao. Kamani Monodi and Cabus, you are penny name, I'm penny for no. Joe. Enna, it's not near a unipa. Joe. As I was your penny, I could say, dear. Joe. Not just any a company for no hole. Since I become a dear consul, Cabus penny, any man penny for Fino, and I can transit. And I pay the man who do the penny, and comes to pay no 75 for the next day. There's a rubber still there. There is a one common be.
There's a man paying for the film. I want to go. Ma paying for the 2 minutes. So, my paying for the 2 minutes. Or the 7 seconds of the come on a woman out as I don't know. I don't know. They can't why you man able to pay in the evening. So, of him, of whom to pay not as a people who didn't. And Abrewata, Yo, and I can drop one and a friend, no chance. so that I was brought to see that I was paying 1 chance and or them in the full feel not chance. If there were no so, of course, I could not. So, also, of course, I would not. Yo, I come with the one the general of my Busiano. A man of one is a Japan come. Or they say, no, I can't. About this, I won't say it. No one they jump up a massively. A Busiano. And with a man and wanted to be so good going in the past. They jump up Busiano. Let's say, Yo. Minim Nipano, say a bear, because me de ma, but you fall for a better near woman in my edition, be a woman in woman. Or they say, some will live or one will Sabuano. Some Sadishan or somebody does already say. Some other one before one. Or women more. I just people with Abra, woman better anything near watch and paying for. Say, Rabra, who was that Abra? Obviously, you wish you did not Ama. You can look for us what. Open Deborah Watson. Over Patuantua. I live in a house, is saying. And I'm from a bra, Nana, Yurama, I say, young corner, Yankoka, Adisemo. A bra, a Busampani, Suasa Busampani, or Rono. And I miss Mr. Tankasi, Tankasi, Miss Mini, and I saw for the other Busampani. Inti Meso, Nanahima, a Pestacuna, many of Nere, Mammy Pokia, of Nere Pokia, and Nations, and Tisa Moye Fuma. Ena Bushani ba konso kan tam so no so ye pentwa se busapanyi na no entakase no so ye mu ade bepem na so ye ka ko instrumente ho hwe na me so ye so ye ka ade sisem no ho dinti ase mo ye firi ma ko bi se penyo ta so penyo so na kan yo se adaroma o de takase mo mani ama mai ma de se ba te because na ba te wo de na abani ma why adaroma it is abayanim na we akoye se nkonya eda ho ne ade na o ne ka se famra enu ti ne ma ati akamu nti ntam kakra bi a wa mo adonti mu no o se ntam kakra bi se ni ma ni se ta se na so na o ka ntam kakra bi wadaroma di so anofa wadaroma enu enye onu di nko dompa say for bi so abeka tumfo ntama ya yeboa ni nyina no nanka ya dia fa atwa ko na se David atwa ko na se ko de so to de no pre obeka atwa ya nim sa abusia pani dibre ewo pani ne abranche ba ko so entam branche be ya abusia pani be wo hefa antwa ono trese Usapeni. Mona ba mani. Dia sam na abusuapanyin no gyan we. Kada Roma, sa na tie. Ono so ye den. Ono ewo ifie baako. Oda ma bra dia sam na ba no. Ifie abusuapanyin. Ifie abusuapanyin. Ka nto akonwa abusuapanyin woni de ogyan ho. Oda Roma yenim ni sa. De ogyan ho. Let me see. Don't because wouldn't be so now to abusuapanyin. And na so no what can say so na sa ko de te abusuapanyin. Film to be there, and now could not be no account. So, so, what kind of films of India? Let us see a put the scene one. And so, and so you home. And then what my normally one day. Yeah. So, what money? Adaroma. One name, Bakuni in Arma. And they won't move yourself. Adaroma. And I want to oh, yeah, we have put your penny. Oh, yeah, put your penny. Pato we suase e busu ye ka anto ko nyoro so penyi na sa akode that e busu penyi o so so be adwan ni ta so no busu penyi e pato e bra na anto ane ya ye wura ja no ja etu yi ni fura o ba no ma e ohene ni ti aso ba e wura ko no be
Antoine Netiasie, Sabe, was a penny and walk on your home. Oh, then in our copa, once in the year. So, who will feel you? Then be our cup on your home. Now, some Buddha, or what was on one. Now, we are not so many. As a matter of fact, so now, cancel the conseil, what the cat say. Says about the figure, how we feel so penny. Now, the cup will never be many as my day. What's it? Say, what's the penny? I don't before you who said, we don't put your penny. Now, fear of the penny there, a mark of an accident. So, what I say? From mountain and from. So, what I say, sir? From the young very ready. Because you are about to be at one answer. What do you want to say? They didn't know another. Huh? Give me what? Come on, I'm on your Razana if you want. Don't watch him. I think come on. With this, I say, I'm on 7 pounds. What's your money? It's so good. Wabota the castle of the piano. Only besides the hammer. Potential, one of the Bunez or current fields of any. Then and talk with the famous and air can. I don't know if you will about 2 months. I said, well, one idea. Give me more blue. Give me blue. Any penny in Sia. Madame Medion. Young woman, I won't be named with us and penny for him. Madame Medion with the Maya. Quabina, a do say. Come to say, up there to say, Yaw answer. Your answer. Coffee for it. Quajo at the Bofor. Quaku Usu. And now I say so behind to her. But I already on the matter. See, and didn't see, and I said, I'll probably didn't know whatever. Your friend, I was paying for one at Dano. See, but you got 100 pennies. Madame Macovadicona, I see what down there so there when you have. Now, a dear boy, money, my dish in now. Or said, dear, when my dish in now. But you follow. What will give up my being now? Would you break? Charlie, I'm one. I'm trying to Charlie Penny. What my dish in now? I dish a boy who win. Well, there will be no man anymore. Baby and son anymore. From my daughter's way. What you What do you say? Camel home. Yaw. I saw the worship at Chamini. What did I tell you? Besides that, Let me 1 penny. Oh, to was it. Something else. The patrol. Not driving in another motion. Or can so live as such a penny or Yaman and get you. To was it. Also, Yaw upon Chamay upon. Sorry, upon. It's like I'm baking and Sansa Busaya. So they're very master. What more about who did You bear me and son. Million coffee for your Yabusa Yawansa. And one more friend, a goose, the minimum dress also. Okay. And Ascension. Tonight, only woman. I want to toss tonight. What did you say? Otomanfo. That's not the crew. We signed the final and tour. What would you need? Nipa Omumbo Ebo Dinrandi Nim Kofufori and Kwan and Nim. I want to toss tonight. Chafuane, kwani wache champo. Eti ati o mo nyina. Nini miensa. Nini madusai. Nini kobi fori. Na ya wansa. Yo, como do taso. So we did piani perfect. Akitibo mo dikro. Akitibo uni mo munya. Tubo munya. Ni wa bini mo munya. Vamos sei. De nimu ne forino. Olha na. Asu.
Ona mo di no ni so na so. Why? Asa. Ala. Ni dumi Sifa. Yeah, minimally. Odi say you are so. You feel so. Onye bu no so ni why? Pẹ̀lú fún ibi aka bẹ̀bí àwọn ọmọ ní ha na chairman himself. Ura pacho enwanu. Ayẹ kọ̀bọ̀dú kò kwan ní ha. Kọ̀bọ̀dú kò ní ha. Madam bro, ẹni ẹ̀ wà nínú. Madam bro, omi nyinaa ọmọ sí ìbàdàn ní nyinaa ọmọ ní ọmọ nyinaa ebi ní mu yẹn san ebi ní mu nan wọ́n bá bàkọ́ fẹ́ mu ní lọ Madam bro. Wọ́n ní sèé lọ́sí dẹ́ na họ. Wafọ adaro ma be jema ejati. Ma ti hye nso kwasire. Enso na nti omtin wa. Ronufo. Eja nti je ne wa se. Obuza abrewa ese edin bi obi nso kwasire ya. Enne nko ne ko buza no wa. Kwai. Enne nko ne ko buza. Didi no ma yen ji. Ye de ni ya ma ho. Ene so mi ensan fi ho. Abudika be no wa na. Dabi. O se wa no be bu mi ensan. Na ono mo di no amo mo di anka. Eruma no. Mo ko se. Na tete se pa se pese mpanyin fo wo mo pe. Ebi si enim bi. Se be. Aba se abodi mpanyin fo no se enim bi. Bere no ye munade che no no because so obi ni mo bi on timi nche na adwene wo. Kasi se obi ni mo bi on timi nche na adwene wo. Se o de che na sire yi na mpanyin fo no wo mo se ampa obi ni na ni. Na we na sana o che na adwene wo a. O che na adwene wo. Laroma na ebestre twa anga stress ensamu na yentu sanfre wo nyina mra na anga wanim ha ya na efo mo ntrempeli fo no na sanfa ya sentete ya se de wa right say no ade se de na wa stress kare se na fo mo nyina mra wanim ha na pa di buru nyina hu wo ada wo buru na se ka se ko fi no ba ya sentete bi e Pondo adano como busão de sana yeye nsa sana mpendo Beni voyo la sebe de na press no sebe ya abunya bomu se pass me we be sleepy it be mo chema do no mo se pass me na bia mo pese ko dibo ni mo a ya na mo da se ewura e da penso e aduma nti mo se nyane sa mo na se ewura chame odam bro se ewura na kwan dia ke be sre na de officer de ma no isa ya yaka o se di pa do no a e se ye no o so ni mi ensa e so ni ngai e so ni ba ko pe e se mo so ni ba ko pe so ni mienu e se ko ni mi ensa be ka ho na ye nko to woni na ba ma untimi nche wa dwo ho e no se ko na kura sa se obi na amra na mo hu ni pa no a mo e wo se ko mo hu mo se obi ni le bi a mo nche wa dwo ho ma che wa dwo ho e no se nyane sa Adam bro. I don't do some say operation do Adam do ona odia. Omunya preso sa. Ko Adam do. Omunya ja omunya preso. So munya mo preso sa. Sa no munya ka. E de be ya wo be hu na wo mo. John. Bia na ni obi nso wo mo ofata na oni no. John. E de mo hu wo mo dia na mo hu se de city ansa na se mo be kire mo adwan mo. Say e de tubo ase. E bia di pe mo mu kura na ofata na oni no. So se ba de mo ha na hu wo mo a. Na wo kana mo asem se ro be di ampa be di no. E ro di ma ye. Na e ro hunu na ni na atwa. Why? Aja sana ti asa ti amam de o hima no ko anim na de sheti ko. Oyi a woni no oni no we nam de ma no. No ase so oni mo ni akro so ban no waka. John. Na ina we na ase kakra ma bre wa tan si. John. Na be akoto se e ma banyin fo kra so se de esi aye nwumra no ugo ye pe we be kwa na ye da mo banyin fo ya na be sa ba mo. Si ro se no se de o kai na na so ye no. Ni pe ni na wa ha no mo a ka na manya passport de ka se be na ye ma be wa. So wo ni no ka se de mo be da ba no a. Se be no ase se mo de we pe ni na okunya no ho ntimi. Na go aso bia na go aka fa no. Na so se be abase ya ye ho na translate no. The man being for us who are said, Apoye, so we have to never be able to do so fast over. The would never join had more than one back. I'll try to see a person in. Come on, come once to the Fira. We didn't know. The would be my hair.
we know what we want. And they will just die. They don't know that's what they want to die. Not that's what they are. Dabena, but I want my Dabeni and function now. What's the moment of it? Adaroma, I'm campaigning for the stress a yawa na mesre. Say, Enna, we can say mesre. Nanka yeman na watching. The son said, "Be I know be kura Tian and Echi and I said, but could be woman, so a district police commander." In the mesre said, "I watch here." Who's that? Because of your police commander. And I don't know the example of the China. And the Salina on this, I say, "We are on our tree." I don't know who said, some of us say, "I our tree." That's the name. I don't know. I don't know. I don't know what you I am coming. So, one crowd winning. We didn't know how to say you are just the student. The basic how you run the car nature. Why? Johnny Evans are not to be up an eye. Everyone there watching the baby will be uncle have money. Some brothers will be able to help you. When you money in the Yes, yes. Across the what was it? What did Sitting I walk, sitting I penny, do much more than Bravato. So that's it. I'm command and son, I'm not too much of one. The home of the Navy. I know about I said, I don't know. Johnny ran there, the Ebony ring. Mountain of Go. Come to the Bomba, Monster. And Tamundi Bear, a Siana, a moon, and Nuasi, a baby from the Dicaya, and El Propone, the Conti. Very few to Nina, the Conti say, I'm going to go to it. Appointing down. Benfield doing an appointing down say you ran them go sort my sassy movie. My ever two and an empty room when my kind say and my way etching the dear more dear what in was. Now a few hours so on costuming don't say it did be very rough and they did it in break. No way, no one's away. I could probably to know any. Was it as I didn't have proposed them out of it? Son of the who did your count? So it was who was on the count. So, can't tell who did so can't tell who was. So, the point of catching a penny man is all the movie. That's all pay out of a movie, so on the pound to the money. So, when you have more to swear, what a person more was a bit or two, you know. What do you want to do? Two watching. You can say, you can pass us in the man. Say, for assassin, you can remember the man who never said, or no person in my own. But the man who wanted to get in it. Or one who did. No, okay, so, what will the transit aside? No, you can't remember. Son, I'm a good assassin. Or one of my countries is a good well, no, we trust us. Huh? That's what you anyway come. So, what do not come out with a more a demon trust here? And another time, that's a lady, or they be on the mouth, you know. Would you say that you will use with you? Nina, I'm an American. And send people, and make an hand. That's what I say. Me catch them, my semi or follow very man about me. And I'm saying, oh, as I say, editing, editing, I'm good and discount. Then I can be out. If you be out here next time, if you're already done. That's them ground, okay, my wife, that's them on the trip. One and a bam, I can't get them, they can't. Come and see. 2 for channel.
bebedi akonya no asɔrifo bi na baayɛ sɛ ɔmo ne me nana ɛna di asase ne maa wɔn ɛnam ka sɛ daabi mi ma to sɛ me nana sɛ ɔde asase no ama obi ntumi fa asase no ɛma no na yɛwɔ ha no mu ana utu kwan ɛna ade wɔakyikya me eti mi wɔ hɔ no mu ano bɛka sɛ mɛnsa bonsu akye intensifoɔ eti mi kɔɔ yɛ ɔmo de me mɛnsa bonsu de me kaa ho sɛ meme ɛka ho bi ni eti mi kɔda mu 2 weeks ɛwɔ aso a mɛnsa bonsu de me akyi me ne intensifoɔ nyinaa eti yɛyi yɛ ne Sunday ne yɛ akwasi dɛ ɛna mi hu sɛ ayi buloza bi etwi saa asase no ɛna mi kɔɔ hɔ na mi kɔbu sɛ wɔn sɛ wɔn na kaa sɛ asase no munyi ɛna ɔso na ne pɔpɔ yɛn ɛna atɔ ne ama yɛ so ɔkɔ no wɔ n'akyi gya mi akyi na hɛya mi a ɛde bɛkyerɛ wɔ hɛn eti sɛ ɔyɛ adeɛ kɔ na sɛ eti ɛwɔ anakyia mi no ɛka ho na mi suma sɛ saa ɔmo kɔ fɛ kyia mi ne mbra kyia mi ka kyerɛ sɛ ɔntumi nna mi mɛ ni ɛnyɛ ade ɔbɛba ɛna mi kɔ mi fo kaa na mi kɔ ɔhene hɔ mi no ɔhene ba sɛbi ɔhene ba kyampere yi na mi kɔ bɔɔl na ma mi sɛ mi wɔ hɔ nom ma asase ɛda hɔ nom eti asase no sɛbi mi ne kɔpɔ yi di ama obi a wa mo mama mi eti ɛba asa na ɔhene ba ɛka bisa atafoa nana atafoa sɛ ɔwɔ kyia mi nɔmba ɛna ɔsi ano ɔka kyerɛ kyia mi sɛ ɔmo nipa kɔ no odi so no enyae asase no nto hɔ no na nana nkurɔfoɔ hene ba na ɔba bɛyɛ saa adeɛ no fact ɔmo enyae ɛna odi soɔ eti saa tɛ nana nkurɔfoɔ hene oni Ghana na ɔmo nane eti ɔbaa yɛ no ɛna mekɔɔ no hɔ no na mekɔ bisa no sɛ sɛbi nana wokɔɛ no yɛkyi me akɔto meba yɛ soso no masase ɛda hɔ no mu me wura no mu mentumi ɛntete sɛ aberɛ a wonka ho woka ho enti ɔmo ɛdwi so enti yɛkaeɛ no na bikɔa de sɛ bi ɛda mekɔda mu koraa no yɛtu bi si no me wura baa yɛkɔ bɛba me kosua bi sɛ bi a mene kosua bi koraa fa ɛnkyekyɛ me werɛ sɛ bi ɛda ma ɔda mu no ne nyinaa ma eti ɔmo yɛ so adwuma na meka ɛna mekisire sɛ ɔmo kɔ asase suge mu a ɔmo to butumfoɔ ntam kɛseɛ aba ewura ni sɛbi nana mo se tata mo no ewura de bi asɛbɛ yɛ ɔbɛdwo wo na bɔ to no hene ni ɛnyɛ bɛ no ana wo sɛbɛ bɛsi mo tuma wɔn so sɛ wo de ma wɔ mo koraa n'akyi sɛbi ɔde sɛ de wo ka de mo yɛ pɔpɔ fɛn aso yɛ ba ɛde ba so esi na wo fɔ papa ne nyɛ kraata ma wɔ na wo de ma sɛ ampa bɛ ma na ka wɔn ti ase sɛbi wɔn wɔn so wɔn na ɔman de ma na wɔn bɛka tɛ sɛ bo so ɛgya wati eyi wa hwɛ ne wosi si mo ntɛm ebi bi na aba wɔn ntɛm wɔn ahwɛ sɛbi dɔm si ne wɔn na dɛm ano wɔn bɛ nyɛ hene ni na yɛ hwɛ ne wɔsi si ne nyinaa na agya so bi aba wati. bɔn ne la so wo sisi fo so sisi fo wati. wo bi kura kɔ si obi firiji mu na akɔ yi awo mɔ na ma. o so wo bi kura kɔ si obi sɛbi firiji mu a o ko yi awo mɔ na ma ne yɛ. asɛm wo yɛada ho mfie du so ɛnya sɛ biaa wɔn na hwɛ so watɔn ɔne bɛdu ɛtɔyɛ no wokyɛ mu maa no bi sɛ sa sɛ ɔhwɛ soɔ ɔtɔn ɛ wokyɛ mu de ne deɛ maa wo na ayɛ kuropɔn wo de ampa wo na asii na wosi ne deɛ wɔyɛ deɛ bɛyɛ abɔto no ɔhene abɔnte dɔ ɔhene na wamana tena ɔsa so wotɔn no maa no bi sɛ wɔtɔn no maa no bi wadi sika Wamba, di one fee na fe na be. Adam e bro sanity. Obra ja won to ato. Jeze wa asase de ko wunya bi wo mate. Enye hwe, ma na nampa wo de abɔ no. Ora se ona na no. Ane fa wate. Ma ne fa wato we be ma de adwe wo di ko wu.
ntɛmuro deɛ wanka ntɛmuro. Wado bɛ gu. Araba wɔsɛ nsɛm sɛ ba se yɛ a ɛtampa ne wanka ntɛmuro. O sɛ ema ne bi a dako sɛ ɔde kɔhɛ nsɛm mu. Ɛba a abɔ owura kyerɛ na mo pɛ mu. Na mo mu wura ne sɛ ɔbɛ siri wura ne kasa nka. Wanka ntɛmuro nsɛm ade wɔyɛ ne sisi na ɔbɔ ne sisi no. Wafa no so me di abɔnte dɔn hɛ wɔ baabi a wɔhwɛ so ma wo. Yo. Na wo go hu adi. Awo wɔno deɛ odi bi enye yi. Sisi mo fa no so. Zo. Esi o mutam no onko tum ni wura kama. Zo. Wɔna hwɛ o ma de bi a wo pɛ no wa yenya sɛ o de pata. Ko bɔ no so ma sa ne sibio. Abana no mi sisi no bi ne tem. Wɔsi do ato ande ne fadi. Bibi a hyehyɛ da ho. Wɔna hwɛ o ma wo. Bila kwa mesum. Ɛfa de tibuka. Sa bɛ bɛ mu na bi ase na bi. Wo ko fa ba han sɛ wo ko fa tiwa se bi aba de na wo na wo nyama ne. Aha. Na sɛ bibi a na sɛ wo ko ho bi a aka kyerɛ no na kwa ya ma wo. Na de wo de wo de man de su bi aba. Do ba kama wa ko no tu bi da sɛ wo je ti no. Wo de wa ko ano na sɛ wa ko da fo. Dai ati. Aha, eu adoro me buo so da se, adoro ma. Adoro ko ni se, eu tan se kana se. Se wa what no ni, so ba you akai. Pro ko ni se bi aba ko ta su jo na pa. Isso ele vai ter se. Sabe me bele ba ko sane ti won mo. Ia de fe. Fon no so. Tu fo cham. Bisi eu tan ke se kan ta ke se e fi na ko. Ni. O sa asma you akai bi. Asma you akai bi. The need that compone a bear back home. A soon. I'm a BB. I have been a child. Robert, you want to come around. We live a castle. But we don't do. Come on, you go for what it. Swati, whatever. When you do, I go for another point. Bɛmɛ na ti sɛ deɛ ɛtɔ so yɛ Sabia Kufuor ɛne ɔpanin bi yɛfrɛ no Kofi Appiah ɔde asase maa no ɔde asase maa ɔpanin duty polisini ɛna ɔyɛ so adwuma na aberanteɛ bi yɛfrɛ no Kofi Appiah ɛkɔɔ sɛ ɛhɔ yɛ football park nti wɔni kwan sɛ osiesie hɔ no lɔsire yɛwura ntam egu duty ne so sɛ wɔni kwan sɛ osiesie hɔ sɛ ɛyɛ football park. And I got to Sabia Kufuor and was the big football park, 1 year football park. Now, part of the crowd, it was harder. And I better than the more. And to do it, I know any Kofi Appiah, almost I say, I'm no kind of time. When they do it, any Kofi Appiah. And what the other man, Sabia Kufuor na a scene of one no matter. Sabia Kufuor, yes, I'm next you. Liba, Wadaruma. Mimi Kofi Appiah, Nema Mepa Papa. Mechiri mana ino. Brian Semba here can on a little mechi. Ena Sabia Kufuor so ni Wadaruma. Kuruna Bushina Hunyana night. Tiabaye no be jase hene so man enti ono na me ba na Sabia Kufuor layout ne ono na plana ne Soviet nyina me de no ma wu ene oye na opo ma ye layout na asase e ka ho asemi ebra me of ambidi na ade ensembaye e 2+ enkaniko e koton e of abeni kunko koton ena yeni ani di asem ne nim ye ka kire Appiah said the game you see go na mo bobo ho ne ba sa ni continue koton ti wo me de e ma me di me de ma me ye layout no me be tu nyina wa beta na ra wa tia me ra da ma me be to plot bi 10 acre na kame ofa e she e isu sen ko be estate o be real estate na so we ye nye school me ya on krate nyina wa ha eko ye reasoning ke give school me ye hon drawings na Appiah ya na me ma no ko fa caterpillar se park eni ha enti ko diso budisu ya
ɛyɛ school no deɛ ne de baabi ayɛ park ɔno nso ɔyɛ layout no ɔbɔanya yɛ layout 2 blocks no ɛyɛ residential ɔno ara ne ma wɔyɛ residential enti nneɛma bi a ɛkɔkɔɔ so manso no ɛsɛ ɔno bɛhwɛ na mewura kyɛn bɛbaayɛ sɛnea abusua no mɛsi abra nsa na kuro no ne abusua no koraa no mɛka wɔ mabɔ mu no enti wei mɛpɛ sɛ asase ho asɛm kɔ ane bɛkɔ nneɛma bi akɔ soɔ bebree so mede ahoma abɔ meyɛ ma mmerɛ bɛwɔ hɔ na wɔka so wɔnni gya ase I'm smart. Me mama push na pen no kasae. Me mpanimfo nyina ne kɔ kasae. Doctor bi wo yɛ hɔ me ma ne kɔ kasae. Sɛ ɛde me nua no. Wɔso ni bi. Oni no a me dia asase na ma papa yi. Ɔkɔya no akɔ kanta ma bu so sɛ ɛhɔ ɔma ne si ɛdan na ɛyɛ park. Me wa wan so na wɔyɛ no. Efisase. Ama akɔ approve a ya approve ayɛ bibia wie. Ami yi baby ato na de ka san ke de be school no ne park no we wa na obi de kraka bai se ho so me ofa de man me ofa nsa she kraka na se me ba ko hin ba bi ya hin ho mo hin ba se ya ko e na so se me ofa nsa she kraka se ya asase be tenikes me ja manako nti enu free ho no a yenya ba bi mo ball bi mu no a e free ho ene ntem ya odi abai alkoji papa na edi ma bijina na sana sinati e free to for chame me ofa pen so e ho anye parkida men so me bae enye parkida enkrata nyina wa ha me ofa nkrata wo no ade ma ne e wa ha fa fiye ba ku fiye plan Kofi bra Kofi era sebra machine Salam ko if you had me go office we na me appointment bi anaka omo odi wo ma ba na me e fi asem no maka yo on se va ser rose penye na adima no ba twa ma me na kakra na me why esi wi a me ka fi asem wi a ba jo na bi ya the also like na nasa bia perform you when man you get comfort na for the asase ma no comfort na em say to swap na 1 plus we go 2 plus create of the ma me ko see then we no e ho na nasa bia perform the twice on so ma ko fufo na ma me see that we try na ma say say ma me say o yare wa approach na wa suma na fa no harma ne class why ni e beto aso azatu no atame na yede mienu na ade ma obi na azaru fi ya me ba da Roma ma me no me baaye no efie be insia e kwa ho asase me ofa ye da kwan ho no wa ntete enti she kwan no chi e no de man kofo eram se samia kofo bi kuri titi nyina ye you say o to na de nje si bi nu na de ma na o ba kwa na me de ba ko na me de to aso ni fie ne wo ho na me de me ma wo mu ti ma me no me ana me friend se me de ma no e jini bibi kito bi no so onfe not knowing say wono no me ba ye nkrata ne de ba ko no so we are the mistake ma o ye double plot ma ti ma me ni so anya asase ani ti na ye wonya oni so anya asase afi na chire o so onpe me di ma obi o di scapra to da focus on enum say me di am obi dada mienu double plot ma wono no de ba ko e de wono ani dia na yo da se o so be ko ye si man mo so wo plot bo ai so so tena ye be ka etimira e dem no nyina ye bo fama no so bo le mo fama no wazi no dia bi ho ma wana una atu ade na 1 plot wa ko ye 2 na me da se de ka bo me nya we se ta yo ko le ko fama da so sa wazi what is ya no do
Biba man ya bigi sika. Won so won ti ase. Wo so ko gi bank loan. E no bi enti won so ko pembra e ka asem. E na ama mi para. E ni aya se aya se. E ba so wa. Na do re. To be akore ya wa plot ko ye tu anu zaka aya de. Yo. Wa sai. Yo. Wa sai. Wadau masana. Assim não foi o comunista. Se não sabe da você da TV cidadã. O mundo não pode fazer mal. Ndi wo de o mo fo ba no anesa hinde mu unya ko sandia yo na tuwe se si akwa e ko so na ko sandia yo na udi ko sa sha ase yo udi so nya asase wo so no udi tuma so se ya beti se sa mo sa ko sha ase na sa mo na ba sa ko sa se wi udi mo tuma so se ya o sa sha ase udi fo e ba sa mo ato mo ase o ko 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 ba so tuma kana ya ba That's on the battery. Would the pass is here now, but then you go in and goes out a shop. I will would you. I don't know. That's it. It was about the end every month. And some more about I hope you will not make me free woman. And some more. Sabia kuvumpa sema kwa bidii biwa mida Don't that's it. Catcher said, and another church in my home. Now, you won't say this city, won't you have to say why? Now, you're not cinema, no, so you have done have a man. Why? Won't you have soon when you have to say, so that's it. Masa di kuro ehwe no kuro komensa and of course you run time do masa so say we need to me say the bem here masa bem ni be sha kire no so ne no nsa wanta bi na wo mse e ma betoy ni bi hwehwe mu say masa na esi the bem here na wo de wo ba bi sin kwan say kwan kan tam no ba dem kunu edit bi every year enti ora ai masadi kro ekwa mensa wa what's that now na chami mati but again sanity oh kanta me kanta nensama o kase me simi ni to me say one can no mule say ose man can say we need to me say we need to me say obesi bem akonya na de tie ntam kra wo kan miensa entam miensa na da ho mi atake no da mo na ni say entam edikan ye nyina ewura tamwa Mwesi Francis Kokonvin Edumata. Mini aba Edumata hema. Fie kon akontu ya ituni ifia. Nana tufu adaroma. Mina ye bibia. Se sikasem a yeye onwa kasa mira ebinia. O we can the can say what did you do? Onya oton ade a omame enam de entam di kan che du nsie ni
ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso so de bɛ no ahawo nka odi akonnwa deɛ wayɛ me wɔfa but ɔno ti akonnwa so deɛ me nana no so te akonnwa so de bɛ no me nana no so na odidi wɔ pantam na ɛkɔ so kɔ du ɛna bɔbɔ ne afrɛ na ka tɛ bi a wɔwɔ fa so didi gya no so na wɔkɔ ka ntam kɔ so deɛ ne deɛ no kɔ aso no nana deɛ ti yɛ deɛ ɛdina yɛwura ɔsɛ yɛwura bɔ kyerɛ na ɛde ka rɛm nyinaa kyerɛ wɔ ɛdini kan na wayɛ no na yɛwura kyɛ sɛ ɛnyɛ ɛfonsoɔ ɛnyɛ ne kɔ aso no no tiɛ na wɔkɔ abɔkyɛ wɔn na sɛ bi ebi wɔ akyire na wɔbɛka ne yɛwura hwɛ nyinaa no ne wɔyɛ firi hɔ ɛdi kan na asɛ bɛ se odi gya wɔn deɛ yɛwura sɛ ne nta sɛ na ne ka so ɔmo ti nyɛ ne kɔ aso no no ti pa ho kyɛ wɔn asa nana me pa kyɛw sɛdeɛ wɔka no pɛpɛɛpɛ na adeɛ kakra ha me sɛ mekɔpɛ abosia ɛna mede ɛyɛ saa adeɛ no ɛma ɛna ntam ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna nam sɛ saa ntam no da hɔ no ɛnti mewura me no adumasa kodada me nka bi hye no amfrɛ me banye nim hwe no frɛ me chidom fie kwan no de ba me sɛ me mako budua ɛwɔ bɛn ana me so me na sɛ mako budua pra mpo na ka onia no ya ka frɛ me ne busa me ɛne we tuma no ha no to ano so ɛnyɛ me a saa mra nso mko budua owusu mako budua no osoma uja ase hen e ma ne ko ebe ni mu okọ ebe ni mu na nte sa eba ne ya bunua nyina ahye eye mu adwuma onim ni pakro eye mu adwuma ko ja ase enti me ka sa na na chamere e ka se na adwuma sa so ati de ja ase hen ka se ba nya sa asem na de ba enti ne se na nana chame hene kansa na samne nana ajoku ye wanyambe biko ena nana nyamieni onu so nyambe biko se ye nana chame kan no almost en eno ni ye kan sisi a on de piano en ye kan wansa se mebla nam tamana daunji no pese o de me fa ko ye de so fisa asemo a minimum we no pese o de to so nti ema sɛdeɛ ne ɔmo se yɛ na ɔsɛ mesrɛ ne wura nta kɛsɛ san de ɛfiri hɔ sɛ menyɛ bɔne bi a na ntwa te so na ɔde to me so ɛna nta no ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛne sɛ tama ɔmaeɛ no aberanteɛ bi yɛfrɛ no kofi kan tama yɛwura adaroma yɛtwoma nsuo no nyinaa na ɔno nso ne yɛtwoma nso wɔ court a court wɔkyee ɔno ano ɔfafoɔ mmiɛnsa kɔgum ɛna ɔtena sama me ne adwumasa hema ɔkwae mfie na sɛ ne sɛ ɔkɔdɔ ban yɛnea adwumasa yɛbɛn mu a de hyeɛ ɛbɛn mu ɛna ɔkɔdɔ ɛna mmerante hu sɛ wɔkyekyɛ baa no ma ahohoɔ sɛ ɔmu no ne mmerante hu no nkɔtutu ɛmu nneɛma ɛfiri hɔ sɛ ɛhɔ yɛ bɛn mu ɛhɔ ara na ɔbɛkyee mmeranteɛ ntimi koraa no meteyɛ na ɔmadamu nansa wɔ sɛ sɛ ɔbɛkwae ɛna me ya no ko gina court na me gina ho sɛ ɛyɛ me adwuma sɛ de ku na me sɛ ɛhɔ yɛ bɛn nti ma ɔnyɛ dɛ ɔnyɛ hɔ adwuma ɛna court gina so ka sɛ saa na ɛteɛ de a ɔgyaa wɔ mo enti ne nansa pɛpɛpɛ na ɔbɛsa maame ne adwumasa hema ɔbɛsa maame ne adwumasa hema enti yɛtwe foforɔ nso mfie nan kama yɛba bi akɔneaba ha nyinaa ne yɛsa atwe ma nso wɔ hɔ enti court wobɛbu ama no ɛna odi mirika ojano kwatena abochire to kwatena abochire wa ma mfie dunu machi no eti saame pra na ma asie wu a me wo fesra eti meti ya se wa bagana nira e bono muhine ma ye twe ho manso na ya je bana to ro sa bono e hine wo ho na me di mirika na bana smira ena ma kan dwomo ho ena me sinura madam ma
yɛnkɔ fitiam na mekɔka asɛm kyerɛ wo ɛtiri ne nyinaa ne ne nkonnwa sofoɔ nyinaa ɛkɔ fitiam ɛnso wura aberanteɛ na ɔne yɛ twoma nso a ɛbɛn na ɔkɔdɔɔyɛ a yɛkɔka yɛ ɔbɛkyerɛ wo ɔfa no nyinaa kɔgu mu a yɛn so ɔde yɛgyina kɔɔto a ma tenten nyinaa kɔɔto abua ɛwɔ n'akyi na dɛn na owura yɛ asan aba ne sɛ wonim no yɛtwoma nso nyinaa no nyinaa saa ma na wote akonnwa yɛno nyinaa na ɛkɔ kakra yɛdi akɔneaba eti wura saa aberanteɛ deɛ ɔde ne si akonnwa so a ɛntumi ɛmmoae ɔbaa no wɔde kan awura mu dada eti mesrɛ wo wura asɛm no koraa ɛwɔ kɔɔto yɛnyi firi hɔ ɛdɛ wɔ hɔ nti wobɔ no bɛn mu hena ɛnyɛ yie asɛm no wura wɔkyerɛ so ɔbɛpa no akyɛw nti kyɛ a ɔbɛpa no akyɛw deɛ ɔsɛ kwan biara so ɔde nsi saa bɛn mu hena no nti me wura na sɛ maammɔ ɛbaa no ho ban a na kyerɛ sɛ me wura de baa no saa kɛne sɛ obi a ɔde ahɔhoɔ abɛgye baa no afa asɛm no wɔkɔɔto a kɔɔto kura ntwaa mu no ɔsan bɔ no bɛn mu hena ɛna ɛsɛ no wura ntanka ase wɔne ɔsɔre a ɛnyam sɛ no wura ntanka ase sɛ ɔyɛ saa de ne deɛ a ɔtumi wura ntanka asɛm hɔ Ada wana na nchini mne ada wana. Edwaza dia no. Edwaza. We wani abrewa na na eba mebwa. So na abrewa na eba. Wadawroma sada tie bro. Na wadawroma die me wo fase no eka no. Adawroma afa bintesa. Die o meni. Ose obi do man ena obeka kire me ena mema anhwe na okanta wadawroma ndesa edumasa ban fititititi 1695 wadawroma ebane da so ho aya obia enye na branche na okan tetino ne tire kwan train kodonko bifa edumasa train no kwan nchen ho na odo oba paye ni nana ena odo ena odi abufuo kopan won ena odi kokot okokot 2 days ena okoabuchi nti obaye no mewura okodwato abema kokofene sa ade a oye edumasan ma no amwano nti edumasan ma mfa ntinche no mfa no boni nche no na edumasan ma se me ko fa ba no nti eni asim bia beda monko amka che bema kokofene se meje ena bema kokofene de tools se badawroma obasom na oboa edumasan ma na yemasa me ko fa na ba no be mo hena yeni bi a desire to there a buying them in and from I'm not saying penny food. What in me? Okay, and I'll say, okay, and Madame on Fabian, and they say that will be saying, and then you'll be saying, and I'll buy a Fred, and then putting now, and I can say, I branch any day at Masai Mani Wako Court and the company. But that Masai Mani, there's a daddy. Bema kokofuni ne de ye na no and don't you make some inside your drum yen America say to the man inside go try to say di be say film say nsuban ya e be hunu kwan ya be ka chere bema kokofuni ne na yi no afiro ti na na munyina kwatena se twen mi dim tuma go me ko ho me kwa kwatena se me kwan no me wura na o say okumede pantan ga se be gun se me kwatena se na me jinso ya na me tutum fontan ke se so ne ya ka pada romantan ke se sagrada e hwimu an pele 25 man ko okra pada roman na sanet pada roman no ka se ye twima so no okope e besia pada roman tesa ye twima so no ye wura onu an na tena asem so kan asem no we am for committee ene yanko onhini bia nso ho Whatever was not big communication of the quiet, a very precious communication center. And no, never did go see press, or no question of the document. Or no, son, being a McGee's stand suddenly as a 2 million to 2 million. Any the marble, why the marble, what the born was room. Man, ye back as the and whatever man. So as you call Okoji Pusia, whatever man, minimum way. I belong to one for the Pusia, but what we Obia madai ka se sabi wada roma ye de ka ebinsi wada roma ne bu na on fire den e ma me
so said the substitute or say any kind said I got the person. I don't know what you say Biara and of Biara down Moka. And I said I said Biara was coming down the beer or GI and I said what I can't do so. And I said about Musa smoking or said the pay and regret or deny my courts. And I said bro, we got to our local feeling. I'm not the wax as a well chair. About the chair on necessarily. Don't go for yourself, the source of the body money. The better woman one, the back once has been putting at all. I said, that would mean to be my home and awful. So, transportation, I'm not better than say good soil. Now, no, Obano. What I know what you need. Never. Oh, no, Otiazo. No, I saw a canoe. Not on Tubi. Not just not Otias, and not Yari that them, not on Tubi. In Shaya or Como, the beer who are not or Tubi. Now, Bruana Tias. Otiasia on to Simon, not I saw nobody I remember who played that up by me. Bema Cocofu here, and a man who or him, Bema Cocofu on my home. One factor to be a man, Amamura, and can't let me say, but Jan to be about and over country. No. Você o carro abriu uma bobina, pode saber. Não tem pai. O carro não tem pai. O não tem filho, você não é from no pesi o tunuana. Você sabe, você não é from. Abre o tunuana. Você não é from no pesi o tunuana. Você não é from, pesi o tunuana. That's a woman now named the super and the Bibiana Mamma. Was well, but no super and the Bibiana when I was probably to buy it. Soon I'll come home. I don't know about Tintino or Corno. No, man, I can't talk about where Ranway General and long come. So I could talk about General's below come or Kobe. I check one and I'm some one of them buy it. So I'm the one back when I'm we are it. Fakatu wano mfakudu me. Yo. Odo be bu, odo ba. Kanike. Ya baby ase eya efiasem ne yakawase. Sida baby a wo kana sebe. E kan wase efiasem wase. Wa na adre bae. So wa mo de bae. Ne ho afro wo ja we za ho ofe. So ya zo ko ho ofe. Na mama I say, I go for years, only and what never. Also, my men say, I was a professor in the better than the soul. The amount to cost some the sun and also, there is only talking on the soul, who know the amount. Also, watch it. Tamaka and another person. Can you go be out to watch it? I know Refrica. There also, I know woman. I was saying, if you have to remember to watch it. Maybe I know to watch what you do for watching. So, when you go feel that I hear watch it. So, that's a group. Can you get what? One, I did when the kind of Bachano. So, Bachano. So, it was that war fast and the morning corner. Someone go watch it, watch it. I don't see got a swat, yes, that's very no, got something to say. The band say, from so a boy, and you say, baby, a friend of was so any woman, I walk from so. And you mean me up at it and say, the whole any walk up and break a say, and maybe. And the from me, when I break a say, and maybe there be a way I break a say, Boisoni, a boy, any bosom say, a share now, there be yes, now from somebody say. Home in I promise no one contingency on me, Judge, and you so drew at a bush here. Now, break a CBA any hormone. And was 3 random say, baby, Yamiani Etitiano, I have was on a woman, a promise to you 3 random say, what it is what you random. And I Yamian be anyhow. And I break a city boss who say, Sir, baby, I walk on in I break a city. Now, one name, Ramso, anyone, any contingency, and a posh here. Yes, home did you have only 1 day between ready.
Abrekasi ne tie. Ewura channel. Sɛ abrekasi bi ɛni hɔ. Abrekasi bi ɛni hɔ. Mene wode wɛni mu akasa asɛm ɔna sɛ wokɔda do gyekyi a wohu sɛ biribi sa wɔ nka sɛ ɔni asa nyame ani wɔ hɔ abrekasi na ɔka ho asɛm abrekasi na ɔka ho asɛm sɛ ebi ani hɔ saa Ewura channel. Wadawroma bikuta ayi antuma ɔka nyɛ kata ho asɛm antuma ɔka sɛ abrekasi bi ani hɔ na ebi sɛ wohu sɛ wɔn na wɔakasa asɛm ɛne kae wɔn na wɔaka ana ne saa yɛ kyɛ ne sɛ me wura ma me kwan a sɛ ma kwan a ɛsa na ɛnyɛ wase sɛ sɛbi ɔde asɔre wura anim ha ade sɛ nipa na bɛtɔ wura anim na bɛtɔ bi a wɔbɛ saa no mɔ na kɔ kan da sɛ sɛbi bɛtɔ bi no a ɛgya fi ha bɛtɔ sɛ bi ne menka so wɔ ni ho menka so wɔ ni kuro a ɛyi nyame ani na bɛkɛ sɛ no yɛ hɔ ne ko de ku ɔda ɛsɛ ɔkɛ ɔba sɛ sɛ mutumi saa wo sɛbi yɛba akora ma wowura yɛwura kɔ aka ho asɛm sɛ sɛbi ɛko bi bae ɛma wɔkɔɔfɔ koraa sɛbi kɔboa a abrɛkɛse ɛbogya sɛ ase da hɔ nom nti ɔbɛhwɛ kɔ aka ho asɛm ama mo na sɛbi wakyɛ na nkɔfɔ de bi mɔdi bi na sɛbi bi sɛ ne hɔ nom aka sɛbi ka ɛko bae a sɛbi no wokyerɛ tietietie wokyerɛ nsuo ne ba sɛbi ba nso a wofiri hɔ nom kɔ a wɔkɔ nsuo wɔ mu sɛ hɔ na asase ne da bogya asase ne da na sɛbi ne hɔ nom a wofiri hɔ nom a na wokɔ abɛkɛse na bɛsi wɔn ka bogya asase ne bae abɛkɛse ne hɔ a bogya asase ne na nkɔfoɔ sɛbi yɛwura ɛde yɛpata ɛde ma mo nkɔfoɔ tra so a sɛbi asase no wɔba a yɛkura ɛde waka ho asɛm sa ɛnyɛ kora ɛnyɛ wase ɛfa no dɔkɔ nka me nti woka ka me nti ne ɛfɛto wura sɛ wogya no wogya no a ka me ɛfɛto wura Ewura channel na asase na wadawroma wɔn no kɔsi wobɛsɛ no asɛm de wogya na wogya de ɛka me nti ne ɛfɛto wura wɔn sɛ ti sa no sɛ ɔbɛdwato a na bogya asase ne ewura ka bɛka ho asɛm ama no yɛwura na sɛ bɛka yɛ sɛ wobi akɔ hɔ ɔbɛhwɛ na sɛbe wodi wumum yɛ yi ama na sɛbe nakora so afa ne deɛ ɛnɛ agya wura anim sɛbe baa yɛ koraa no a sɛbe abɔde ase wɔsɛ baa yɛ ɛma abɔde ase koraa sɛ wɔyi wo pɛ nyuma danseɛ ɛma yɛ koraa sɛ dɛbi omi tum sɛ ɔbɛka ho danse wɔba baa yɛ wɔbɛka ho danse bɛsɛ dɛbi wɔn abɔde ase deɛ sɛbe agya na anim a na obi tira yɛ kabɛ wɔbɛpere wɔn afa ɛnyɛ ha de twa yɛ kabɛpere wɔn afa ɛna agya sɛbe yɛ wura aka ho asɛm wɔn de twa yɛ sɛsɛ bɛ wɔde ɛgya ɛna de wɔn ma na kyerɛ nti ɛma hɔ. Wɔde bi na wɔde bi wɔn bɛ di bi mu na wɔyɛ wura mu de wɔyɛ sɛ wɔyɛ wɔn anya adeɛ ɔtɔ mu gya saase no so wɔde bi na ɔka na ɛro wɔde ba wɔn nso fa no kɔ gyina mu kɔ sɛ de yie na sɛ wura no kɔ gyina mu ti de yie. Wɔsɛ watwe san tó sì wà náà dọ́kọ̀ ìdíná kò sẹ́ni yìí. ọ̀nà mi kúrò musẹ́ náà ń tẹ̀lé ọkọ̀ sọ́mọ́ sẹ́ náà ń dọ́kọ̀ ìdíná bá kó musẹ́ ni yìí. ẹni ní tu ẹ̀gyina wọ́n yẹ tum sẹ́ bẹ̀ẹ̀bi ẹ̀yẹ kan náà ẹ̀yẹ wàásù ní ẹ̀bù àmà no ẹ̀yẹ wọ́n nyàmìyẹ no abẹ́rẹ́kẹsẹ̀ no wọ́n yẹ tum sẹ́ ẹ̀yẹ nyàmìyẹ no na sẹ́ yẹ́wura bẹ́ẹ̀ hwẹ́ mu àmà no a. asọ́mọ́ kẹ́ni ẹ̀ tẹ́ sẹ́ wà sẹ́ kẹ́kẹ́ sẹ́ abẹ́rẹ́kẹsẹ̀ bí ẹni hɔ ɛna ɔbɛnya bɔ aman no biribi aka ho asɛ wɔn kan yɛ no no. wọ́n yẹ tum sẹ́ nyɛ san ne tiɛ ɔtwe san. ɔtwe san na ɔtwe de na yɛ ɔhwɛ wɔn ano a ɔde tɔ akyi. ɔkɔsɛ ɔde tɛ de sɛ ɛfɛ fura. bogya asase deɛ sɛ wɔ kɔmiti. bogya asase no deɛ yɛwura sɛ yɛwura ɔno na kasɛ ɔbɛhwɛ aka ho asɛm nanso bogya asase no sɛ bi ɔno deɛ ɛyɛ abirɛkɛse na wie ni asase na sɛ tie yɛtie yɛwura no asɛm yɛmɔ bi tu mu fam yɛwura ka asɛm a yɛmɔ bi medare no woba yaa na asase no si yɛ kájọ sɛ hɔ deɛ sɛ bibi na esi yɛ ɛna wɔn kɔfoɔ kɔboa yɛ na deɛ pata deɛ ɛso di ɔbɛtɔ hɔ deɛ ɔbɛtɔ hɔ akyɛ dwomɛhwɛ na wɔn ahyehyɛ yɛ na wɔn dibi na wɔn nso dibi na ɔde deɛ sisa de bɛyi
Jasa. Ọjọ́ ìlú sọ̀rọ̀ bẹ̀rẹ̀ sínú ọ̀hún bó jẹ́ sàṣẹ jẹ́ wọn sọ̀rọ̀ ní wọ́n sọ̀rọ̀ àká àtàkì sí ẹ̀nà. Abẹ́gẹ́ sínú ọ̀ká àtàkì ọjọ́ ẹ̀sẹ̀. Tí a ṣe ṣe abẹ́gẹ́ sí wọ̀. Yóò wá lọ́wọ́ ìlú tí ló gbọ́dọ̀ tó ìmú sẹ́ sẹ́mi àfẹ́mẹ́ tó mọ̀ ní mu àdáńkà yẹ mo fẹ́ abẹ́gẹ́ sí ẹ̀rẹ́ àsọ̀nàkà lẹ́fà àṣàṣe hàn sẹ́yìn sí ìdáwọ́ àgbẹ̀sẹ̀ kò tẹ̀sà sí bí. Ẹ̀tẹ̀ náà yẹ mo jẹ́ sọ ní dídí sí ẹ̀ ẹ̀ṣẹ́ òní dídí ẹ̀ nọ ẹ̀nà sẹ́bi pàtó mi sẹ́wọ̀n tán kẹsẹ̀ gádà kẹsẹ̀ sẹ́bi abẹ́gẹ́ sí kúrẹ́ ní hɔ wọ́n ní sọ́ọ̀dù nkọ́ soso wà dọ́mà ọ̀nà abẹ́gẹ́ sí sẹ́bi ní nìyà lọ́fà sí ẹ̀nà ọ̀dùnmọ́ àti ẹ̀kyẹ́ àhọ́ ẹ̀nà ní nkọ́fọ́ tó wọ̀ nti wọ́n dọ́mà ọ̀sẹ̀ náà sẹ́ wọ́n ní sọ́ọ̀dù ní sẹ́bi jaakye ní kóńtà sí ẹ̀nà sẹ́bi dísè ẹ̀bá yẹn wọ́n kyẹ́ bùsùn sẹ́ èsì dàbẹ̀ yìí na ọdọ bebree ẹ báyẹ kura mu a abọde ase kura a abọde mu bom no o ti ana sẹdẹ bi dẹbi ọdẹ sẹdẹ ẹja ọdọ bebree ẹ ma sẹbi o kan ọtwe ne ho ẹdọm sẹ ọka na kẹsẹ ẹdẹ ẹnẹsẹ ne ọkọ so yẹkyi mu kyẹ mu a ọdọ anako dwa ato ara na no kyerɛmfo sɛ ɔnyɛ ne yie ɔdɔ bebree kɛsɛ ne de akyerɛ de dua nsa ɔdɔ ɛmɛ ne nya yo ade a na-aka mu asɛ baabi ɛhyɛ ɛdeɛ bogya na wode asase no na sɛ mene agya bɛka ne ahwɛ ne ayi bi ama na so afɔ sɛ asɛm a na-aka mu a ne sɛ wode asase no tie wohwɛ asase me nam de ma wo me nam de ma nyɛ saa ɔno sɛ ne tie ɛhyɛ bi a woka bia nnɛ magye afiri wo nsɛm de ama ɛnɛ ɛhyɛ so bi ɔgye bi ɔgye ɔdɔma na kora ɛtwa Stop doing this. No, I said wait on you. Okay. What does that in your head? Where are some perform there? What's it? Wrong. On the room. So no, the man was doing the man. I'm gonna say, but that's what's it. But that's what's you are found so that bomb. What's it? Sorry. Ah. What way you do them come to this what? Too sorry. What are you trying? I'm not going to review. What's it? I do for the other. Adumfo de number na. Adumfo woni ase. Adumfo bu shapeni na wa ha. Adumfo bu shapeni wa ha. Adumase di ko bu shapeni. La bu shapeni. Wọ́n náà bẹ kanta mọ̀ ọ́. Sẹ́ni bí wà adumase di ko. Adumase di ko bu sẹ́ni. Ẹ lè kọ́ kanta. Lọ́ọ̀lù woni ha. Nọ. O ní bàtà fún ẹ̀sán náà sọ̀rọ̀ fẹ́ de. Ayi kan. Ayi kan mọ̀. O de ẹsẹ̀ akẹ́lẹ́ de wà. Adumfo. Wàá tó àṣẹ náà so wọn na wọn kan tam. Pasẹ́ni purọ́bùsùnì bí ẹ̀ na wọn kan tam. Sẹ́ni. Wọ́n fà sísẹ́ ẹ̀dùnfọ́ bùsùnpẹ̀lẹ̀ ní ẹni kwan sẹ́ sí àkójọ. Wọ́n bá fa àwọn ọ̀rẹ́ bá. Aṣọ mi ewúrẹ́ dìbò ha. Téèté ahàn náà wọ́n ti sẹ́nu. Ewúrẹ́ díẹ̀. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀dùnfọ́ abúlé ọ̀fọ̀ gbé yìí bàbá bá ọdún sọ̀rọ̀ náà ṣe máa ń sọ̀rọ̀. Wọ́n sọ ìwé. Wọ́n bá wọn lọ bẹ́ẹ̀ sọ̀rọ̀ wọn lọ bá. Yẹ jẹ́ àmì ẹ̀yẹ bẹ́ẹ̀ jẹ́ ẹ̀nájú ló fọ́ ẹ̀dí ẹ̀kẹ́ ìwé ẹ̀sẹ̀ jẹ́ ẹ̀sẹ̀. Àwọn òṣèlú náà. Wọ́n sì ẹ̀sẹ̀ ìṣẹ́ ní yàrá ẹ̀ àbútọ́ ẹ̀ ẹ̀ ọ̀pọ̀ ṣe ṣe àlọ́ fáwọn ẹ̀mọ́ ọ̀hún ṣe máa dọ̀ àṣẹ. Ọ̀rọ̀ ní ìṣẹ̀lẹ̀ ẹ̀dá àṣà sí nígbà tẹ̀lé ọ̀sìn. Ṣé ẹ̀dá náà? Bọ́ọ̀ náà.